Sompa TV suni yada wase ama wadwo ensem no doso anwumere ana yade ba sade ensuo no esi agiri ewo voter ene ne mpotamu no emu nsem mpanifo bi afrase a wo kan nsem bi ede fa anwumere yedi mo amane ni bi ebebrem Ghana by dia ba etro say nuanom ye nsuo no ebia yire dia fa won wo framantamu ne mantamu kaye no wo ba so obekọ won nyinata emoa na adehia nso ya ewo Bagre Dam no ano ene ade no nso omo so afrase a omo ne nsɛmtwerɛfoɔ kyɛ asɛm bi German North men sinimu krobu ho ye friend se buni amaburu ye obo afu pa ye waka kyerɛ ban no sɛ wanim na ballot box ho wo mo de bi sim potam ho a omo ne wo mo de mena sɛ badwane de ma de sie ya ɛwɔ babia ni anwea so bɛkwa na no ada wɔ kansɛm bi na waba abonten asa be kansem bi e dia fa kire na ya tete kire small scale miners association wo mo panyi pa etu akasa no ama me kasa posifo ani abere yenu aba ma adwo ho nsansam na court kwa atrase na edien ene firi mu bae afoforo bi ka were mo yede ba so mo express group ya comfort drama one maso yasene universal natural clinic nso eka ho bi Arika herbal clinic si en kan tro say what the power ni ba mo na abawo afei 3 herbal center what the 3 core capsules koko masetedro no enso aba mizo and 5G drink ebusua etuatua lie na mon shan so enso 21st clinic nie da siateka expert ene one mrane were nyumako ne nkaya bia abrepam yade one nyina ho sempa ebetudwa asonfo ye nanumre ya jetwa abakan kansemi ayani akosia ajewa kwode boaten mene nana kwabra kese na ye kaimo say ye nuanom Sompa 93.1 FM enso so efa kase no be no achi Sompa 90.7 omo so ewo bono na poye FM omukura kase mu bi eno achi nuanom Sompa 98.9 omo so afa kase ya adese enso etie bi ya hyansam no ase yedi ka kyerɛkyerɛ mu dada de akyerɛ mu sɛ wohwɛ de ekoso ewo akosombo ene ne mpotamu no ana kyerɛ sɛ ɛyade sɛ ɛhadwe pa na panimpa abadi akyire ede ma Volta River Authority engineer Kenneth Alta ena ekasai wa kyerɛkyerɛ mu de ekɔ firibera atorenkyem siye nsuo afa ajapade ma adehye kora nya baabi mfa wontinto ne ade no wode nsɛmpi amansɛmtwerɛfo ne efforts to alleviate the pain and discomfort of the affected people in this rather difficult situation. Acknowledging the many challenges facing the affected communities, VRA and the entire relief team is engaged in regular supply of food items such as rice, maize, beans, gari, sugar, mackerel, cooking oil, palm oil, tomato paste, granuts, biscuits, fruit juice, powdered milk, and potable drinking water. Other non-food relief items include mosquito repellent creams, mosquito nets, blankets, mattresses, solar-powered lanterns with telephone charging facilities, sanitary items, and many more. The VRA has also carried out the following activities as part of the humanitarian efforts. We've deployed water tankers to consistently make water available to the affected communities, provided medical items to personnel to screen and administer medical treatment to the emerging health issues. We have provided bus, trucks, and pickup vehicles to assist in the internal transportation of both goods and affected people. We have restored the damaged water treatment supply pumps in Aveime. VRA has also installed a potable water treatment system at the St. Kizito School Safe Haven in Mepe. With the support of Ministry of Energy, VRA has distributed 5,000 solar lamps. Engineer Kenneth Alta ena yetene nkan Ghana by the atujwa ya watcher say nuanom ya won wo from mantam kaya ene yakosombo dam na kwakode won ba wo sese wo mo neoma yade se wo ba to betumi bia se wo betumi akọ won momoa amano yi na nsɛmtwofo nhyiamu die ya na de na ekoso no ena wo sofo ya hwe ma Ghana ya krato wonsam so ye rokwaje oponkroma ba kyerɛ mu kyerɛ se eja ahomete se wo to fie won ka bi nhyiamu na putupuru so ensuo ba
obeyira fa woni nyinata enam sunti Ghana ban ehwe no se wo mafo no mu a ewo se ne chine yata wokwa won momoa na wo mo hotimi ha wo mo no wo ba no sa pepepe amumu atom. Speaking to the Chief of Defense Staff about it, he says the military has not been asked to withdraw from the Volta region and that they are going to put out clarity on where they are moving their attention to within the region. It's still within the same region and they are operating in different parts of the region. And from what he tells me, the military will be giving an update on where their efforts are being concentrated in the days to come. But from what he tells me, he says it is not true that they have been asked to withdraw from the region. But in the coming days, in the coming hours, they themselves will put out details of where their attention is being focused at this point in time. These are our brothers and sisters in various parts of the region, and the topography is such that some 20 centers have been set up to accommodate people from nearby villages that have been affected by the flooding exercise. And the focus is to ensure that the people who have been relocated to these 20 centers are supported with the necessary, food, sleeping materials, healthcare, etc., so that their situation does not become more precarious than it is now. And then subsequent to that, when the water levels recede, to assist them to go back to their communities. That is the current focus. Yero kwajo pon kroma sanso to asuchire musa fa na economy no wonsensem no cabinet agenioma bi atum ya enchekra wom de begu akwemu. They're looking to some more structural reforms in the medium term, and these include enhancing the public financial management system to ensure that, among other things, all of these arrears that keep being accumulated off book and which come to hurt us from time to time can be dealt with. So we're trying to encourage every single government entity to get on the GiveMix platform. We are also trying to, as a result of that, bring some more spending controls. That means that we are going to be tightly spending within the revenue limits of the country. If we don't have revenue for it, we are not going necessarily to be, for whatever expediency reasons, whether it's boring or whatever, working to try to meet it. And we're also going to be working further towards bringing inflation down. The Bank of Ghana has mentioned that they're going to continue with a tight monetary policy to bring us down further from 38 downwards to about the mid-20s by the end of this year, and then about 15 by the end of next year. So that's one of the things that is also being signed off. Sonia Turning Kay also for your show my Ghana Kraton Samso, Yerokojo upon Crum. Assembly member the ma they say wo ye gina na mo atran konya electoral area na kasai Honorable Gordon Awudi wo so trese Bagredam no ayira faso ma trese no so hadwen e wo mpotam ho ye pa e bra Sompa kase yete sasem ne din ko busa ne sei o ma se tena mu o ma difre no mu fiba mu emu asem te sei Blue East, you want Papa and Yatam Kitwa. Minuka say, there were 15 communities as of Megis here, Minuka say. You call statistically, there were no less than 2,000 people displaced right now. Blue East. There were communities, be it self and Tiakura, Bayawaya, Pentecost, Suano, Adiambra, Butideke, Tonka, Agokove, Zukove, and so many others. Minuka says our communities in Yano and Siono Apa. When Ankasano share a Bagredam, dear no, because we share the location of Blue East. Now, those Yakasa spillager. Ensure a bufaswa at Bifa Babia or Babia, but you're so just and no one torrential rain said the Shona to excessively no Ekaho, the Bagredam spillage Ekaho, and then you walk down Honograno. You can say, as I know tributaries, Bebri, I am, I don't see all these are Bubosi and a year contributing Fatima or how I to Homan for a war proof is. Proof is your district not more office, our proof is challenge idea report no say and they are say and regional minister Bono is Aduja and regional director of NADMO and the national director of NADMO something inform me say Mabugo we woman about the group is a CIA say unfortunately no also proof is no problem no buy no is for the past 2 months and our communities no asap meji etina ababa ya how pass
Yeah, but them your friend 24, then I'm 24 to me and my well, Ronin said better late than never. The regional minister Bono is regional director of NADMO and the national director of NADMO. The true is here. Yeah, pro. Says here every Fantier Kura community. I'm a regional minister, NADMO director of Wankata, who yes, CEO Fantier Kura. Yeah, Pentecost in Siano says here. Yes, and I'm 24 Baba through Easter. Or Mobile Shed, yeah, course to our pro Easter. Yes, can say, we should be out to pro Easter. Idea. Hodino every is Yahodisu. You can say problem no experience. Yenya relief item 40 DNC. It was only Thursday I came here, and the member of parliament of the area, Honorable Dr. Obrado, the former power minister. Or no, and all the items the FR. I am not Musu. I have through coincidence. I went Thursday. I came here. Worth 50,000. Talking about rice, talking about oil, talking about iron steel. And no calling Yama and Sanka so far. You know, the person from our feed so I am appealing to everybody. NADMO National, they are here today. We are appealing to them. You're also appealing to NGO. Obibiano Obetimia Bua through his satellite, our super papa, you know, the family is they are appealing for support. Because for now, the amount for needed here on the Yeji Traditional Council Electoral Area Penny or Assembly Member de Mawomo. What about Gordon? I wouldn't yet in Kay. German North Man Cinema Broman Temocroya friend Sabuni a 1 year dream. And Mabuno ya 1 more also bought 3 year papa panam so. Ama watu prejobi diamani a bano chasa woman penetratum penanoa. 2024 about to my Gani abatono. A bano new 1 month free musansa nyatia. 1 batua ba aman wayi. Nina dro a say a quackwas a bano sabio. What 1 man my former and I would treat Chidinisa. Now, one much as about Quama Banaba, Dabia Basha, baby about Wakano, a sabba penalty, and also show, but also we are no one. Now we're in a near Ediama one. Yaka say 1 more coin and your mouth would be here 1 no. Bapemune at a show honomoa. I buy beer and you're not generous will bet to me to 1 more. And I'm a member of food. Ya 1 much as said 2024. Ma buying you're not general say electoral commission. What a ballot paper, and as a ballot box to be. Abam Potam was a 1 month ba anya sapadia de ebesi wo hono anya semkuma yo ya de do say ya to aba ye ka kire aban manate ne ho ase se onfa ballot box bia ye de mesi kuro ya so mo ache kura me ka ho ase mi se o na bu pese o hia adibi na pese o de boa chip center we kuro mo ha yise wo fra libya yise wo fra brochire ne brother bia wo ho no akopa na che se de ne kuro no mama no ede yeme no ano edin enti mesira oboa me na memfa amwa chip center emmom enye obi a no ya assembly man na okose na busia se ma misika na memfa nko boa me kuro clinic buni ha ye we ye de hu hwe e wa abato no ho enti MP bia beba e wo German of ha no asema wo kan se ono MP ne beba be yi kwan amayen ampa so ne ato ama no ampa oba nso o se MP yi kwan ye DC isu akra mpanyimfo na omo German of ane de sa kuru we nkasa pese no omo bi ne kuru we hu enti de ye ka to ne se ne abato foforo e ba bia mu a mpanyimfo no omo nye ready pa ye so ye ready ati kuru mu ha obi atimi mfa ne ka emfa entwam wo kuru mu ha so omo se omo ye mpanyimfo na se omo na waban mu na se da bia omba daada ye de a omo mra no mra me daada ye afin so na aha e no mbehu se ye nso ya sori ewo Ghana I was watching no assembly member ya no ewo buni electoral area on monya for Ochrebedia ko Charles wono so kasai asiri jankufa kokon amayira na omagabuni se yenka ho na omagyaye ye kwan so nye kwan we eye kwan a elinki tuguka na o he district capital no so a ye wo two market mienu ye wo Sompa market na ye oguka enti omo free Sompa kokon a duada so number 1 number 2 ni nyina ha na mofako na wo behwe kwan na se nsuo to na eduru baabi na passengers AC pia car asfem as modern Ghana enemri enti ye de ye nka se omomeye so omomeye afan ye de enim se sa na etie ye nso ye nka hwenkyerɛ mo election time no duru a omo nso enkai se
Kubi ebuni wa hase. Yede ballot Abusia wai aye assembly member ya wono ewo buni electoral area onmonya for Ochre Bedia Ko Charles. Marasaba jane de ma de say ya wo bibia ni anwea so bekwai. Berebi atwa mekura boss na oye panimpa ewo honom. Yewra Alfred Robin na e kasamo bekaya na anu ada ensem bi di kan efa mfremam ni nyina no eye se wose utu a obetu usia obesi utwa obetwa ewo sikasemu sabase bia yekoto bagana fo aso asem ni mu a na wasan da no ho aba abeka asa foforo kyerese na eyagudie. Yes, papa. Be busumi na volume nko. Be busumi ni ekire ni na say me koye radio program na a host no ebisa me simfua bi na sa na anu yiru na say ba nti ye ne amanfo bi keka wo ho a omo nso pekwanye omo ede omo strategy better form nti na say nso me respond to it. Ni nyina ni say me member of parliament. No correct. Politics there. Ghana higher politics no two elections and MPB baako primaries and baako general elections. Enti saa nkɔfoɔ no sɛ ɔmo ɛboaboa sika no ɔmo yɛ contribution na ɔmo account sika na bom na kyerɛ sɛ ɔmo de atumi wɔ primaries. Enti ɛno no ɛyɛ mehunu sɛ omo the strategy a omo adopt enti ebi kura omo kenkura omo ni sika bia that politics here so opponent na nkrofobia omo pursue opponent no omo keka sansem no we are drinking so much enti delegate for Momra and China, you know, we are going to make you happy. Say, what now would the agra who follow us in I say, we no be so big at radio. You know, say, baby, I say, baby, I want to so almost no money back that money back also no. Now, followers in everywhere. It is also our strategy now, so our preparation here. In Kipunisa, people have a bit of Binocra, no from Mumba, no to crack was a natural. And no Nana so natural, the strategy I'm going to put to an army planet. No. Me a science person, until me be a planning. Me say me co primaries, me say me co general elections. Me nkoye me ko kokosachi aboa pete nsuota e no so ko sine dan. Me de nsuonto ye no dry season ni nyina no na me sine dan na nsuota na ko hye dan. Enti me say me co primaries. Unity na prefer to da. E na ma me so me die eni kakra kire. Two elections na ya yeko. General elections there. E wonu za ya na discuss. Yewra Alfred Robin and the attending Kane. Our policy for ya one more poema temo dia basa brante kwa bi afra sa danso. One way youth leader, one okroya wo to fumagudie ewo asaman tamfoyi eno ewo tiwa east men sinimo one more hwe den na dia ma posifo ehwe no ye se eno no wo kwada ye twamu no October bosunda na to sudun wotwe ana Major Patrick Don Chebi one ye commanding officer at the Ghana National Association of Small Scale Miners ya ebusua abrante kwa ye fransa danshi one ne yonko ba kwa friend say Joe one mo kwoti no e mining site ba ko ekwobo ne tuo yaya na asam ne ba ya no ekwokoye aposifo animsem enti one mo dia basa abrante kwa France danso no de wo mani abere pa ya one mo epe na kira kwan make say aya Small Scale Miners Association organizer edema one mo owura kwa kudua one so mpaka se edi nkoma cheche mu de ntia asemi akwakoba ne sei Any commander don't you be no kata metro cheda enye de be dia meka no Dr. Poji let us appreciate Small Scale Miners you know my kwanya te entayenko region na yakobo you free mu hoban na yen get edumadi no te di na se enta oga ha betia aya na ampa yen airport ama o chehene abobo ano awoji yeso ama motate eduma me chibani na everything that na nyemo kaka te omo mi to president you no so no yen you no lembo anya yen Small Scale Miners you say service 20 get no actually
mo tampa ye ma o chen baba ponte be ka say ampa so be man passport o ma ye ma so afan na bi mu nyani no apra kuto amo kwanu go don't be so bottom them e go be ni mo amo hono se de o ye no amo emrante ni na esiro e ma se sa wo no ni na tugui e pe so e ba e so ba position ana ko ku se de ka be si ho mo so e ba commander mo so se aden ye juma mo so be ha ye na mo kwa no ne wan se ba be ha ta ana so no kunu de ho ye red zone ye ma obi anko se na ama national disaster ama juma abe ka yo ntata ni na do dem ka so obi aye ho juma no mo ka bomb action no ama commander ne dom age bomb action no e tro mo sem e to mo de mo se opali operation oko e to mo tina mo ko na mo se to akata ba ne to yi aye person e se ba ko e do ho ana tie no to yi to me se na commander de ka so ni ma o jan odi no ana mo se no bi en ko yi e commander mo to mo ko no e se to akata commander na se amo no e de ku e se no fita commander mo ana ni ta fan o ba kina no to no okay o ko no se e no na video no ne bo no kwa o ka 7000 e ti to no o se no ko pension na to pe no kwa de to ta de ato o ti da ato bi fo e na ye ka tre aba ne fe e no na ye ko a ka se ka tra fo no e ko na ko nya se excavator na ye small team na o mo sise no e we na ye mo ti no ama o ti na ka ba bon ten do kampa dan ko fo we na e ka ta nya mu nyira e bu ba se 80% e ya man frafo and 30% e Ghana fo Abosiowai aya orokwa kudua wono national organizer the mass small scale miners association and yetese okase ene Kumasi high court ekwa transe nua ba ma adwoy dromanfo so ana yakai ya no ne sewoni ensa wokache kra bra nua ba ma Kwame Redu na owo Kumasi high court wono mensam pi ena mpanifo edema no kire se nyame ya adomo November bosuma ekowuram no that so dumiensa ni dunan ena mpanifo be san first no biom abusua pani eden sem kakra ma yenua ba ma Kwame Redu ene ye court no ya nkyere ho kura na judge no afre lawyers ni jirifo nyina e chambers nti on ko she ho kakra nti on ba na ehu se case management ho asem na mo ko kan nti e ba ne ye lawyer no so ma eti ase se ye mra chambers na on explain you maybe nkyere na ye ko so ma eti ase se on pese key ni speed up nti na mo frɛ amatumasi a lawyer for any witness ni na ba se ade we nti na ye pese asem ne contem nti ni sisi ye said ye melo ani sikasa che me ne de minimi se o mo pesa asem ne content nti no mo da che 14th and 13th from 14th of next month o chere se ti bebe bia na witness be start akasa nti witness kasa this asem no e speed up na o mo pesa asem be che no kura na ye bompa ya ye bomba yiti because ye bompa ya ba o se de be ya ahoden be ba na BBNC said de be ya 13th and 14th of next month asem ifunu be de no kwa mo e de ne asem no start ya no nti yo gidi ewo judiciary nim se kwa bia so justice be yaduma ye besre ebusuafo nye ebusuafo nko a ye ba ebusua no kra na sympathizers obu okra na onka ebusua no ho yawo ene ewo no munja dofo bibire ye sere mo se munya botre na ya lawyer no ekwan a won de asem ne fa so no e de ne be contem na ye be hu se enche kra justice be yaduma nti ye sere obi anya botre obi a na kokko so bia ma na koma amna fo na ne de ya tia some de 13th and 14th day Ghana for ebeti asa hu say ye de yonko a o se ye neme abusafo na ya yoro hosam pa abusafo no bi na yete na onkan na eno achi Kwame Redu ama nanso ho sai wurawura mu aduadua mu a ekwa akire ho no ma okoto abusua na ensem se no de ma no ye bo twaman nanso ene wo fasi wie ne ma ye ku omo bro duo no the same man so enye awaresem ku obi okura no a ne house boy security no okuno obu ha yeso na baabi otika mu ne okuno enyu so ban kasa mfa ho a yepese demonstration na emom ni nyina yenkoti aduro ne ahan no a yepese ka TV station bi eyin hodi nanka yebekasa ne yede number bi tudwa se ahana accounts yede to tekua na asempo obi a dodo na frame a omo se mu ni baabi a mo ni bi fraba so skakura no a ebe don dada nti TV station bit pafre ni aba TV so ye no me tudwa ye tudwa obi otakua na asempo a no da betum e be t-shirt anya kura t-shirt be 500 wona on kofo wu nyina ye do picture be bank board na ye hu kwa fa so a ye be nyesika se parliament a e se hanka ni nyesika dodo no awa bochire frɛ ya me ni bi kasa ya on pese ko boboa
asɛm abusa pani na yɛte ne nka no kwame redu madwoe madwo so akwabla na apɔm te sɛ kwame wapɔm te sɛ kwame yɛhwɛ sɛ bɛnya yɛnua bɛma kwame redu ahoma no so kwame wote me nka yɛhwɛ sɛ n'ahoma no bɛtɔ mu a kwame madwo akɔ aba biem na te sɛn nyankopɔn adom akwabla me ho yɛ paa ɛne na kumase high court ɛhɔ te sɛn kwabla ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnɛ sɛdeɛ ahmad twesi inspector ewudi a odi edi ɔno ana kankyima ma nsɛm no ɛpepere kɔba saa ɛnɛ nso so ɛyɛ da n'ano a etwa mu no ɛnɛ du nie ɛna ɛsan de hyɛ ɛnɛ 23 a ɛnɛ so apamfo no bɛtena ase ɛnɛ no sɛdeɛ dwumadie ne kɔɔ so no mpanimfo a wɔn ɛtena dwumadie ne so mekyerɛ pm yɛ maame a ɔno ɛte akonnwam pm no ɔno ɛnɛ wɔne alɔyafoɔ mmienu mekyerɛ aban lɔya fi woba amatwumasi nso lawyer anaasɛ busuafoɔ nso ɔmo ahwere ɔmo ɛde hyɛ no nso so lawyerfoɔ no a ɔmo nyinaa ka bom ɛmɛ nnɛ ɛbrɛ a yɛfrɛ asɛm no yɛ maame a ɔno na tie dwom no ɛfrɛ busuafoɔ nyinaa ɛne ɔmo kɔkɔhyia mu ɛwɔ ne chamber na ɛhɔ ɛna nsɛm kakra epie hɔ no deɛ ɛbrɛ a wɔn pie baeɛ no ɛna lawyer a ɔno ɛyɛ ɔbaa no a wɔafiri mu no abusuafoɔ no ɛbɛkyerɛ mu ɛkyerɛ sɛ deɛ ɔmo kɔkɔ yɛ hɔ nyinaa no ɛyɛ adeɛ tiɛwa sɛ mfoni ahodoɔ a na ɛbrɛ na inspector ɛyɛ n'adwene sɛ wɔde etuo no bɛbɔ ɔbaa no mfoni no a ɛkyee no ɛne ɛho nsɛm ahodoɔ bi a yɛahyekye no nyinaa gu ahoma so no ɛnɛ ɔmo kɔtena ase ɛhwɛ sɛdeɛ mfoni si kɔɔyɛ ɛna fi nsɛm ahodoɔ bi a ɛkeka ho nyinaa no ɛbrɛ a ɔmo kɔɔ chamber hɔ no ɛno dwumadi a ɔmo kɔkɔ dii no hɔ eti no ɛbaa sɛ brɛ na yɛ maame ɛsan baeɛ no wɔde tu hyɛ da ɛma ne kɔyɛ on 13th and the 14th ɔkyerɛ saa da mmienu a ɛwɔ yɛ November no mu no ɛyɛ adeɛ a wɔn bɛhwɛ no matena case no so yie paa amana boa na ɛbrɛ asɛm die no mu ɛkɔ soɔ no ɛno mu ɛna abusuapanyin a yɛwura a mobɔɔ ne ne sisia no nana ado ɛde tu dwa sɛ anaasɛ lawyer judge ne ɛde tu dwa sɛ n'ano ɛyɛ ne yɛ paa wɔte nsɛm bi wɔ mframa mu sɛ kɔɔto amma kwan ɛma abusuafo no ntumi amma kɔɔto hɔ na deɛ ɛkɔɔ so no na nyɛ kɔɔto adwene no koraa nti sɛ akwansie bi ɛbaa mu ɛde ma abusuafo no a wɔn ntumi amma kɔɔto hɔ no mu a na nyɛ kɔɔto no adwene a ɔde adwene nti no deɛ baa yi nyinaa no abusuafoɔ no ɛnka wɔn akoma nti wiem ɛnam so ɛma nana ado a ɔno nso yɛ abusuapani nso gye kyerɛ mu ɛkyerɛkyerɛ deɛ ɛkɔbaa yɛ ama wɔ anim dan nso no wɔde bɛtu dwa ɛwɔ abɔnten berɛ a na prison officers no ama no kwan amu ntumi nwuram bra asɛm no ɛkɔ soɔ no a wodi ho yɛm no nyinaa no nkyerɛkyerɛmu etumi kɔba ne kɔbra sɛ ne nyinaa mu no tiawa ne sɛ on the 13th and then 14th bosomi a ɛdi no ɛwɔ November no mu no asɛm yi no ɛnam sɛ wɔn kɔ chamber ɛkɔhwɛ mfonin ahodoɔ ɛne wɔn a wɔn bɛhia sɛ asɛm no adansefoɔ mbɛbɛ mu nyinaa no ɛnɛ ne nyinaa mu bɔɔlu puru ɛne nti nyankopɔn yɛ adom a ɛnɛ nanu adi anim 13th and the 14th November adi anim no court sɛ ɔbɛtena ase na afei wahwɛ asɛm no ne die ɛne sɛdeɛ ɛbɛsi akɔ pɛpɛɛpɛ ntɛntɛm so ama no aboa ɛne nti no ɛnam so ma yɛne abusuafoɔ no ɛso kasaeɛ no ɔmo kyerɛ sɛ sɛdeɛ court ɛnnɛ de wayɛ no ɛnɛ ɔmo ani adwe papaapa nti mmiripɛ mu no a ne da a wɔde ahyɛ no wɔn bɛhwɛ sɛ biribiara tu bɛtumi akɔ so ɛde ama nti kɔdɔ nnɛ woba court a deɛ ɛbɛn mu nyinaa ne sɛ on the 13th and the 14th of November nyankopɔn yɛ adom a asɛm no ɔmo atu ɛhyɛ saa berɛ no a dwumadie no ɛbɛsan akɔ so ɛde ama maadoa ɛne n'abusuafo no ne wu a wɔwuo ɛkɔpem saa berɛ a ayɛ awerɛhosɛm ama abusua no mo ɛne adwuma kwame redo ne yɛte ne nkan Sompa TV so nwumere no nsia na wogu so a yɛde ma wɔ yi yɛnuanom Sompa 93.1 FM so ɛfa kaseɛ no bi Sompa 90.7 ɛwɔ Borɔ na Po FM ɔmo nso so ekura kaseɛ mu ɛno ɛhyɛ Sompa 98.9 ɔmo nso so ɛfa ɛwɔ hafo na afɛ so Borɔ ɛne ne mpɔtamu yɛkɔ yɛ ne mu nsɛm foforɔ Ayako yanim na waya mamrani amani wa sashi pro so ya no wajabo so man sinimu atoyota fido mantema sam na making and I'm so amana ma hemfo ne mpanyefo won mo ka biewom agye atom se owura ye friend se nana ajekum enei wano na ababa ye mranche hene ewo sashi pro so na nanon mo kire mu se owura ne moden bo eso anipa etu ho acha ne se ne obesi bia ye adwuma ene buo ne ani dia wode ma nanan mo mpanyefo no abro adwo ne ntia
asia so nti no ka ho bi ɛna ma ne won masini mrante hene ɛwɔ kro ne so na sahwe pro so hene na natan kwaku ye wodi kan na na nsɛmtwofo kasai ɛbra wo mo si mrante hene wie ye no wo kyekye nsɛmpi mu ɛde kyerɛ yes isu bani abra bobo obo yes mo fa boka no so man yo ntele na ne obo de na ya me ade la ale te yo ya so na ale ke se ne ya me aye fa se na aye man bala ho me ba yi ba obo e ko so ya fa ya hu ne ya fa ya su ya ma de ni yi na be ni be ya ku mo ta ba ne te ma la About so ba suna ko so be fuo na be wo ba twede ko so da de wo ye ya yes yo tintie ni boko na wo go ya mo je mo ni ma ko mo wa yo ni ba wo ye wo te ko so abra ni ko so te luwa yo ba ne bo bu bra ni ko si pe bi ara so ni ko we bi am ko so la ko fa wa ji na ka bo ko fa yo si president say you should be pa yo bra isa ya pe ye ni na be se wo kunya so wo kwa be yo sere na be se wo na anje di ni je no bi wo bra aba ni ma da no Anochi no nana ajekum ya ne wono ye mrante hene awo se hwepo so wono so kasai eda nana no ahemfase Emmanuel Kenya wa fa na basi nani tatu kwa somani Malaysia ni Malaysia tasi ba fa tanisi ipo na me mana mande ni so kwenye ngoso mahne yenu kongwe no ba somani la nani ndo bi kati basi ni ba fa ki le tanisi hapo somani hoso ba tena pa ba wala na kati basi mtu kwa mtu nandi wo chini ba ka me ye juma so kwa somani ya basi na ba tanisi na je ni so Jambo nyane kwa tuzaku tuyo kwa nda imani basi yako Abusia wari na naje kum ya wano ya sini mrante hene awase hwiproso atoya tefido mantamu 21st clinic ni da siatica expert abusia ya comfort ya maun ya se woto asintiri na twenwa dia ba na ambro mu a kwa 21st na one man show laboratory ahodo mbe yo biscan wodo be fam eno achi ni massage ahodo na opa won ba massage wo kama ma no wo munsam emre pa enye de wo munsam dendenden ni bia ba wie na won sachi wachi nyina aworo da bi wodi no ntesa eda boko etumi kura de dawo kuma se hwa overseas junction ya ba for radio obo ase cancel quarters kwa junction hono mo a enkran so do me market so nyana enkran za na tachiman for what 0249 311311 and 0540 311311 ana enumre wo hia mizo anasa 5G na wiane bo pa enti wadwuma wo kwaye ye no hwe abusua wo kwa no atomizo wate na wo de akofie hye fridge mu na chele sa no ano abode agu bo ko ba na sa utimi da na ho ema ho to brere nyina ba so na chese wo ntebiem eye mizo no 5G so na dwuma ye na do so titiro ne mema no ye nuano mema na hye mo ade no ema ne gina na so wo kwa 21st ahwe overseas ubanya bia to ana me ya hodo ye to drinks ahodo Frey 0246 270221 0246 270221 make am for 3 herbal center womadu pa womudi aba 3 equal capsules kwakwa masita dro no giamon eye kwakwa dro tatahwe pa etumi sisi ade kwakwa enafe ayam tim abosowai amakan amadwuma wo kwo wuntumi nyai enkonkwo chena fie da bida wadi na da boko esan so danya ka ho na wie kire so na akosen so dia wotumi chia na no ma ho to share so yenkokwo na ke badan herbal mr ba Epidank yensabeka bia na se yemfa homan 0546 107107 0546 107107 ye generous ye tonkrato ye besa basesia
ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi se 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia womu ho 0540 311 311 0540 311 311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598-559802. Meeting Mubim 0598-559802. Edia was yet 1 media. Na November Bosomeno. Neither a decline and a year tro a crafonidin. And it's our own cransa. Now Ukrainian Cotroudin. I was Sompa and Cransa. GCB a Danimua. Oh, Sunyane Soa. Cotroudin. I was Sompa Sunyane. Night market wa. Na Kumasidi. A crafonian Baby Tro Woodin. I was Sompa. Yanin Rome Hotel. Dian Wishe. Aya Busumi Duba Kono. Nide Dikain. Na Jumedian Wakasadie. Branya Busumi. Nide Toswet Yunubako. Ni Beboja Trada. Nadia Mote Tomoyeno. Yadiama Ekrafui. What you be 1 million? Was 1 million. What about Taco? Taco. Nadia Bomo. Nadia Bomo so. Any one is said this in so. Nyame Islamupa. Why are dear pa? Nesika, Nayam Sumansua. Ubetimi diaba. Avensu say maybe answer ye to say mo any and one swa yebeji mo ye be a fear tremono e mo dance die mo amunim Sompa achedie 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achedie 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu petiti. TV Emma Aketiapa Abusia yama wakwa babia me yekọ mfimfim mantamu weni ye de na toso edu emiensa osaje for Dr. Kwame Nkrumah ne kasa kire dwumadie bi ekoso na eyenefua mienu dwumadie na asemta na da so ne se ye kanya ye hunhum na no mu na enwomasuamu wo benfo ya wawe dare no waben ewo abibiman ya bakwasem ya desuamu na wo kire se ampa osaje for Dr. Kwame Nkrumah papa na bra na wo tia se no osuro mapa na eso so no fa ba bi no ba na ogine di pa no na kire se oyobia na won sini fom kra osuro ma esa agimadi enwoma so mabemfo Emmanuel K a Japan what are the answer we man some trofone
Scholars have examined Nkrumah's leadership in the nationalist struggle and the Ghana Revolution, Nkrumah's Pan-Africanism and his drive for continental unity, Ghana's foreign policy under Nkrumah, his political thought, his relations with Ghana's chiefs, Nkrumah and the church, Ghana's political economy under Nkrumah in comparative perspective, Nkrumah's 6 years in exile in Conakry. Madam Sekuturi's wife, corrected me when I said Nkrumah was in exile. He says, no, he was not in exile. He was co-president of Guinea. I am particularly interested in Nkrumah's discomfort about organized religion, money, and women, positions that evolved during his years abroad in his encounter with racial capitalism, empire, and the church. For Nkrumah, these three were connected. His comfort around women may have originated in his early ambition to be a Catholic priest, a vocation that requires celibacy. Nkrumah, as a politician, guarded his private life and his family. Though Nkrumah gave up on priesthood, an ascetic lifestyle and spiritual discipline remained attractive to him. A very private man, though often surrounded by people. The few individuals Nkrumah really confided in were women, foreign women. Abusia ene ya etwagu ye engoma so mabofu Emmanuel K Japan ena yete nkan na ne kwakra mu kwa no chancellor ewo UCC suapon mu era Sam Jonah nensam a osane mu ni about the enduring relevance of his ideas. Importantly, it is an opportunity for us to contemplate how Osagyefo's vision can guide us in addressing the many challenges that face our great continent. It's a gentleman for today and tomorrow. Professor Emmanuel Kwaku Echampo will be introduced later for a lecture on the theme Diaspora, Pan-Africanism and Spiritual Awakening in Nkrumah's years abroad and as head of state. UCC Suaponumu Vice Chancellor ya owohonom yewura Sam Jonah. Ghana Water Company Limited ana de kokobo mamafo nyinata akire se enei obibia da wode yensuo de djuma ewo fiefie mo potam wana se posoto awo mu no hwehunu se obetimi achia wonsuo ka wose ni pa binim nam kuntuna se wo mu nchia nsuo ka ensunsuo omudidi djuma wose koba na sa no ha adwene aya na won mo bokapa na afempemienu ne aduonu mienu 2022 no sika won mo nya no million no baako empma hanu aduasa mienu ena mpɛso akakra gusuo wase we no de kwa ha mu nchemu mu a ɛwɔ ha mu nchemu aduasa enso 37% pe na se yekuma bi enam so nti wɔn mokoto asere Ghana fo se yɛwɔ se yɛnsuo no yɛbetimi atua kasa ne yɛbɛyɛ a Ghana waterfo wɔn so bɛn ha wɔnom. You get regular flow of water or you don't get, but because our meter has recorded that you have consumed a specific amount of water. Currently, our metering ratio stands at 95%, which is an excellent number over the previous. Well, last year when we spoke about it, it was around 85%, 89% thereabout, between 85 and 89. Today we are on 95% metering ratio, and we want to achieve the 100% as soon as possible. The sales of water have also increased. In 2022, the total volume of water we sold was 173.5 million cubic meters. And that represents a 0.5% increase. 0.5% of millions of cubic meters is a lot. And so we just say 0.5 is significant to us as a company. And once they sell by a margin of 13%, because during that period, there were changes in tariff, and so the billing is the volume as against the volume. The volume as against the tariff that we have. So billing went up by 13%. Our collection, which describes what we do as a company. Senior Tenant K, I am Managing Director of the Ghana Water Company Limited, Dr. Clifford Berman, and what you know, was what for your show when the DNA and so I want some so. Mamma Frida Akosia Prempe, also Akasai. Clifford knows that I don't normally attend my programs late, but I had to attend
2 or 3 programs this morning. That's why I told him I'll definitely try and pass by before the end of the program. I would like to take this opportunity to commend the management and staff of Ghana Water for how far they brought this institution from moving it from strength to strength and making sure that things are right, making sure that we get safe drinking water at all times. I want to commend him for how far he's brought this institution. And for particularly for this engaging with your customers. This forum is very, very important and very key to us because we cannot sit in the office and decide on what we want to do 24/7. I was so aware so for ya was showing the DNA and so on some so ba me frida akosia prempe. Ye call America town and no e wo kasoa e wo ewutu is municipal no mu na de free ho ba no nya de a emu odekra abusua ade se ye won potomo kire se woda wonda eye bibi ye nua ba bi a nimfie no ba se adunu ene e kire kakra bi ena ade se no te se pampa bi efirase efiri ntem ho no ba pampa no nya nika pampa no nya ade a e wo se wotime tra ho din sa bra sabi wontwe wo mene ehwe ba bi a sa pampa no efa efiri eba ne sa ye nti otumirika de asam no kodan assembly member ya wo empotam honom ona bo sadra ka kire ne se papa ne ye tie ne boro ye so wona we ha assembly member be di animu na ye hwe ade ko de airport ya ekoso ena me office me juma kakra na eja boys ni bi dreamika ebe bo me headmaster amane se BBC na omuhia assemblyman ene me campaign coordinator nti dreamika ene ye ba no in fact na ade no mbonsa nti me kire me boys na wo area ne so mo bo modern na yembie so because ade no ehye kotokum ena ye bo modern pair globes de hye yensa na ye twa ade na no ye twa ne ehu se nipa ne kotodwe epie iti ebo ye hu kakra me ehu se no ade ne nya ponchi bi na ye kundi ahye kotokunum eye nipa pa na omahye da ekuna shim na esese ye timi bo modern hu anim no ansana ye benti quickly no me frɛ Kaswa police and I'm a friend environmental health for Senebe almost beba around. It's a report no almost my CID no abeshe. Nyamia daroma boys no so I am share see any nipa ne say your na say man ye bie na your ba. Utimu say obi edi no bone e wo nanim abobbo nanim atwitwa nanim a say wo hwe de wi anano na ye ne de ayen expert ba utimu say na no kra no see ye twa wo see ayen ne den anense na apie. Iti bibisa na eja eba ya adum ne wa hanu mo ba ye so mo de mani ko hu bi na se aboye hu pa ama American town se si ano yabo hu nti yesre police so mebo modern na enimani mi ya omo be continuous patrol dia mayen se ne be ya ebe ma ehu a ewura amanfo mu no ebe kofem na ama American town for nya arekire anasa areshisirem se bibisa ensibiem abusana enuachi yentie adehye no nso nsema wodema samtwofo ehun aka ye pa because na me kra na me da otu kra me sorry nche ye na me tisa amanfo asi o omu ye dede me pay na omu tu menim say na me ye committee member me wo area hunting no me tie no me tuana mo me ba ya na je say me honorable so we ha dada omo hwe me di meni ko hu ye serious we utu so ba pa e no me di ni we say but dia what you know na je say easy ehun so abo me manfo mo anyina yim hyehyɛ ne ehun ko boy pa because yati ha nkra me ko adwuma na me hu sɛ nkrofo gyinagyina ha me ba be hye bi aba ya kama enim be bi efiri na omode na abeto a the police for say omo nkoye mwa se be ya ehun ne be de be free mu nkrobro no so de ebetena ye ntie boni bia we kan wan prenu na kokoso sa ebe ha ye yekita nkwala ya omo ko school ni ade abusia yakua ne monsam from Professor Stephen Adair wano nkane no e titine ne de National Development Planning Commission. Na ba plan wo tabo mampanyi na do aba so pa e wone modenbo ya wo bo e wona bemu. Ene Professor Sanso aba e kasa kire se yare hosam se mampanyi na do na penso. Ene contractors mecha road contractors se won benya kwan ayaso adwuma. Ade se won mo twie sika twitwiri die 1 million Ghana cedis. E de am ministers ansa na adwuma no kora no. Ye be ma won
biayama na no kura no won mo ye wie na eho akatua wo se ba nso na akwakwa ebuache bidin emu oden pa na akwakwa ba ne se ne ho na akwakwa ka ajeso no a ene se ne wo bro so ma santrofo ye nso ya tebi. This road contract will be given to you provided you put 1 million upfront, not that when you get your money. Then, and this is what Akufo-Addo must be thinking about, and if he knows about it, must be ashamed of. That now his people demand from you a certain amount before you be considered for the job. Why? Because then when they get it, whether the government pays you or not, they have gotten their money. As if people are in a hurry to loot the country before the end of Akufo-Addo's term. And the public no one shall see a pantam say one by say a ban one sacra na mampanyi nado wa frakonya so we Professor Stephen Adai no na asamenti yakwa man so na yan president Adama Chamber of Construction Industry ora Emmanuel Cherry akwa kodi enkomo opanye kase amwajo amejuso emi se o kasa no we chiri kakra ma mi ayo akose afedi ayo kakra Bachwan. Ayo, yada se. Wala mana wo yode. Nyame na dom. Osa de ne ache. Yede nyame ase pa. Wada my friend wonu me nya bone na former chairman Demand National Development Planning Commission, Professor Stephen Adai chiremu se ene road contractor se ansa na contract na kura mu benya bie no. Aje se mu trap bribe at the ministers ansa na monya. Wada ma asemi yete sa na menim sa ene no so anya biatie. Yeah, na me fa kwenya na me chia na wotie phone na adwuma pa mu eye edi magana. Say asoma bi say menim ni fariba nanso say opanyi Professor Adai no yenim ni yi e wo Ghana. Oyo opanyi bi a otaka na dwen se na ohun niama esifa. Emfa ho nipa umanisen usuni ni ban eti eno nti se ono eba bonti ebeka assembly a yenim ni foundational odika asem no nanso as an industry player no say okanitra sa emanisen enkoyie emma industry no ana emma Ghana entirely because as opinion ni Bobret city say no se o peso kasa o bema so na ehu se ampa de o kan no e nokure na o kasa o kan de trace dia se o sambra bio no be chire mu e bia o botae bia o gina so na odika sasem no because then penyifo kan no abo man say ni friend is obetu abo a e bia abo no on the bottom ana ni 90 so ana e won nsem enti onim yentia okasa asem no nanso eye na kakra because see Ghana ewe $1 million enye sika kitiwa Ghana contractor for I come DSA I bet tam $1 million e dia come obi say e offer contract mai e be di kakra nanso say na okan no MCC no e be sere minister for roads and highway any ni management no mo fa assembly edi ekon enim kakra no mo invite opanyinu na jinaso a owo no di kasa asem no on be kirem na ehie bia o man send examples ana reference ana how do you call it reasons or jinaso or di ekasa asem no enti the biadri di e best minister for roads and highways so omofa assembly Edima Yoko, ana Shraj, ana special prosecutor. No mu invite penyi, no me chire mu mai. The jinaso awo asano kasa asemu. So who obi se odisa ademdie no edima obi na obi contractor. Penyi kase. Yero ya hwe ne se wadaroma kafra boy kakra. Sasi ayi a wopanyine ye kase a wo so che se ente sa wo kwan bi so no. Wadaroma boy ebi mo ke kase Sanye etia say ya mutuetue sika adema ministers no ansa na mo agasa monya contract aye adwuma no eno chichire wunti na ama nnam akatua muntumi nka ho asem na tesa
oh wonyame ni penim me di oma me sika me ji adio na so de nukura de me ka kire plain and found sika dodo de mami se nukura kwa de se fita se tuntu na so omo ne mi ntinu o fa sasika no tun ba because the mama di magu ni ma se enu nti nyame ni penim yen ka nukure enye onu nti na ya sika ana ka ban di enu aka chiri dabi because say sa aka by this aban ka sakra di mirikati aka because on so banya ni man say ni percentage ana bebi wo now so wa onim say aban ka sa no hu re enu say ni hu hihia no kakra ni hu chiri no ewo ni dwetremu a odidi jwa and that is where the challenge is wa onim say the CIA ka say aban sa international marketer and negotiate with the international creditors our person onya the second tranche of IMF Sikano. We bra abai bre no di fast house to so South Sikana kabade so a year chada. Enti we dey mean kase because of that Jumani Tiana Adam Jeni na ekose debi. You yara chere bada se no bro no wada ja wanya de amaye. Arosiori no kasa ye yorua Emmanuel Chere no ye president at the Chamber of Construction Industry. Express Group ye comfort yamao. Ya se wo pese to kwan kwa Canada, USA, UK. New Zealand ne dia ka ho abusua fra ye wa soft labor on about. And Cranso Kaneshi first light 0249 000448. I care her back on the kinie. Abusia se brai wo no mpemu. Adebia ye fa no mpemu nkasemu no. What the buy about the amount pa. Ya de pa oni ba man so ba wo sisi na ya wa aposo. Wo hona mo twetwen wo tita pa o. Hapa tin so ho bisti system no na atumi aboa wo. Fra ya na ne nkomo 0530 721165. Universal Natural Clinic nso. Abusia ya de bia ya hwe na mo hwe no so. Aya bibidro kan. Ade bia ya fa no se waposo de. Universal Natural Clinic ya de hu dwuma pa e ma ho eto. Fra ya ho ma ne mo hwe no so ya waton so S line ya bebo nsium 0556 224102. Abusia ya jawe so ya nsam nyina esi. Kokwa venika jandro wana tena fidi na chi. Ya Grace ni akosua ne news team nyina ya damwase. Akosua ejewa akwade boaten enemy mene. Nana kwabena kese na ye kwedie nkaibotew na yede nsem nyina no awie ewa hase. Yede kan asremo eguso a ye sremo eguso a na ye sremo pamochew se momwa yen na bronya sade na anu adamo ye no yenye mane nyefe na yefa na eye enesen sompa achade me pa acha ubenya anwa emo ede na ubenya ade bia yede kɔ nipadua mu mane ye bia no sere wada bronya yin ɛwɔse ye maamenom akurafo mere wafo nkokurafo no ɛwɔse omudidie na omosere sebe ya agya bronya yin soso no omoso bahunu sampa yese bia yayi wo mu ayipamu ne sa ye ntie toto esere wo se ade bia obenya bia no fa beka ye de ho bia obenya entos obenya ade bia emo